abusuafo ene de ye de ni ekokopie amanase a ensem kasie bi pa na asi e wo ho no ensem okoso wo mayi mu ensem ekoso pa eye ni ebusa sesese ya ho bombo adwuma yekufo no den na wo ye ede afa kidnapping issues a ekoso e wo ye mayi mu because we need the kan we need the tosumienu we need the tosumienza eyade a ekoso eyade a esi ni nyina so gbakwa ko wie eche na chese sikadro rituals ya na masade ma we nyina ekoso na ene de enkofo enan bi a ya che wo mo e wo amanase wo wono ma chese wo mo atenti yesenka wo mo kwako che ana wo mo kwa kidnap eye akwala bi a ene de empenifo a ewo ensa etimi eso ni mu na ensem no se de ekwa ene busefo me kase mi chimu a mensem ebe wo man go show video no embane ba ye beto aso Sunday na nyumre na abo no ndu enyumre no ena mhu abrantie bi a waye no ho se wabo nsa se wabo dam na de nye papa bi so ne nam fie bi enyumre sa no na soldiers for no omne nam no mu pinche abrantie bi sa ne se kasi ufi mfa na wo ye den wa ha because I say yen se den nim wanim e wa mana sikromu a na kasi ne kire se ofi adan eye adan kwan so ene bai enu mu no ena mo ye se amu tututu na no nkaka ba mo hwe na kasi ni nsem ensisi so eti omo ye se onye onfro bi wa dan ho no nkire se ampa onofi apanapa kasi fe ne yire e wa adan ho no na ne yire kire se be ba nan ni akati ni fifie se okosu no omba bi mi na momonim ni a okwakoye ho na omo hwe kasi ne ho ene ade no mo se kasi ni sentade nko atere eye jinstra atere ena wa sha boso ena sentade nso tere na omtutu na no kasi na ni nsemu ntisisu yie nti no omo bon to boy e de ne ko anyitie ho na emra omo anyitie ho na kasi no onya ko na so je so ne peke na nipa ni french se abantie de dada se peskan bra no on peskan ba na nipa so se pa ne bra no so ne mpa nya de ne ma ono so on so mfa nipa ne ba ete ho no so je so ne peke ko ni nti no omo so mo play intelligence try so many nipa na ebe kasa nkaka na edumu no mu se kasi no se oba okonfo bi ho ewo amanase hanom na ni assignment ni se oba betre akola bi wa hana kode na kwakoye rituals na wakokum na enyan ho enyeska me no kase na no pay maba amanase ya na akola nkomba betre no me wo ni papa wa ha ebusu apeni aye ne bana nkomba betre no eje kwa metre se obebo yemu kaka won santimu o se ndra de ne fie do mi ya me da fe ndra sana isi ne se me fasen ene na sana apart ni ba obeye na obeso tro fasen na soja fanso bi be ma camp no o so ye so afuni bi isan se na ye me ma me yi nti sana apart ni ya e trena ye ko hu no ye ko fe ya soja fanso no ma na ko hu ya ye hu se ko funa na wa e fa de no onu na me do mo bai wo bai na jase from ko ni jase yo no na me jase e se okay se enya mo de a enya de me ko police station ndi na jase ne won ka sa se drop police for the jase won bo ano na e se mo bia wa so wo ba to ampa a police for no wo bai no no kwanya mi police mi ba ko ni police for the train e ka ba e internet e a se enya na jase se police for my friend dey ask me in fact no man area o me jere no family one am dey one by here and check no me from what by if you buy na the nipa no buan wo bu by say na na ja ko say no a we dey ko so kuma yoku amanya fe for anywhere tunde orempre e ma ta dem no ko so into na ja to so sa pe ta wo mra no me so afa so wo nyina wo fa no ko no wo finish yo and ya sam katowa awo amanya to kumwa je gusu anza wa ya boy for ma wan ti ma mwa ti se gbogbo akoi afi de wu ya ka pe imagine ke woyi ko funu ma no na woyi wo ma na won kumu na se bi di sa so enye nta president for no wo se mo mo ye a president for no ti bi am wa na ma won nyina bu ka fa na so ama wo to wa na yi ju pa sa ma e anu enyan eza se na mra ti no e for so se ankara na be yomo abranche na amawai na sadie ya ukura fo ni se sani papa nine na o bai no o di tunra kaza kaza o di bai no na kaza ni enya ndi tunra do di gwai na ba ko ne abranche no
ɛfɛ kana sisi ya na yɛgyina yi ɛfɛ yɛni abere paa sɛ sisi akɔnfo no deɛ ne nkurɔfo deɛ ɛnyɛ asɛm kɔtɔ yɛ fia ɔma yɛ no wɔmɛgya yɛ abansɛ na muhu sɛ mo ba nanka abansɛ no bɛtumi abansɛ yɛ yi na abansɛ ɔba ase wayɛ no sɛ ɔwɔ aso nti ɛmaa me nua nom nso wɔmaa no aduane nti wɔmaa no aduane a ɔkɔɛ no sɛ nsɛ sin kotoku bɔtɛ pɛ nti ɔkɔɛ no ɔkɛtɛ ɔfrɛ me nana sɛ ɔmɛgye saa wei no ɛnom nsa no bi no na me nana sɛ ɔnom nti na ɔnom sɛ sogyafo no a ɔwɔ nso na ɔmo nenam a ɔmoyɛ interview nti ɔmo wura na ɔmbisa na ɔmo hwɛ ɔmo wɛ na sɛ saa nsa na ɔde bae no na tramo yi bi paa egugu nti sogya no baaka saa na ɔwɔ sɛ tramo wuwe na ɔde bɛma yɛne nane sɛ ɔnom de ana sɛ ɔpɛ yɛ bi ansa na ɛneɛ no kɔm yi baako mmienu mu ana wɔhu yi a wɔyɛ nti akora no nsa na ɔmo hyia gu akora no so ma ɔno mu sɛ yi sɛ na ɛkɔ nti deɛ ɔmu no na abusapɛ ni kɔtɔ yi nti na mene mo kasa yi na Jacob na sɛdeɛ police foɔ yɛɛ ne sɛ kɔɔ ne baasa na ɔmo to nsa frɛ akɔnfoɔ no a ɔmo na ɔmo pakyɛ sɛ ɔmo soma aberanteɛ no ma anka ɔba bɛkyerɛ akwaraa no yɛakɔ ampanampa akɔnfoɔ no baeɛ ɔmo baeɛ no nkuta tundura baako ɛna Camry ne baako ɔmo baeɛ no na kuromafo no bɔɔ nti ɔbɔ edi wɔn kɔ ahemfie hɔ na deɛ ɔmo sɛ tundura no driver no na ɔtumi dwaneɛ na mu Camry ne deɛ kuromafo no twa ato Camry ne mu na ɛno anwummerɛ ɔmo sɛ ɔhene no anyi fie hɔ no ɔmo frɛ Sunua police fo a chief of Lieutenant Joseph Owusu ne mba ɛbaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asomdue bɛtumi aba ama no ase na ɔmo de mmara ayɛ adwuma nanso kuromafo no kyerɛ sɛ wɔnte aseɛ da nti ɛno so na police fo no ɛboro wɔn so nti ɔmo pin kɔmiti asan kɔfrɛ Koforidua force ne sɛ wɔn bra nti ɛbɔ bɛyɛ du baako ɛkɔ du mmienu hɔ no ɛna Koforidua task force fo no ɛbaayɛ a ɔmo bɛtumi ɛfa nkurɔfoɔ wei ɛde wɔn kɔ Koforidua nti mi na ɔkasa yi deɛ nipa baanan no ɔmo dɛm ɛwɔ Koforidua. Just ma mimi saa nipa yi a wɔka mo ho asɛm sɛ kɔnfo yi a wɔka yi no ɛyɛ saa kɔnfo dada yi a ne ho asɛm ba yi a na sɛ kɔnfo foforɔ yiw nipa na ɛwɔ amanase kyerɛ sɛ akɔnfo no mo bae no relate to ɔkɔnfo na police fo bɛso no amanase a na small boys no mo kokun akwala no ɔmo crazy bɛhu sɛ ɛwɛ no ɔmo relate to saa ɔkɔnfo no eti na kyerɛ sɛ ɔkɔnfo dada yi a ɛnim ne ho nkorɔfo na hwan na wɔn ne kasa yɛ hwan na wɔn ne kasa yɛ ɔkan sɛ na ɔyɛ sofa sika bra wɔn fa ma nipa yɛ sefa ne bra nso fa ne ma ɛyɛ hwan ɛna na ɔne abranteɛ ne kasa no ɛyɛ ɔkɔnfo na ɔsoma abranteɛ no saa ɔkɔnfo no nso ɛwɔ amanase hɛgya wow na saa kɔnfo no ba ahemfie hɔ bi wɔn akyi ne bi kɔnfo no akyi ne bi na mmom mmeranteɛ tu ɛka no ho a na ɔmo titi nwura mu no ɔmo de ɔmo anya wɔn ti ɛde adidi mu a ɔmo ntumi antere wɔn nti ɔmo deɛ sisi no ɔmo tiri deɛ didi na mmom ɔkɔnfo no ɛne mmeranteɛ tu ɛka no ho ɛne akwa na yɛ soma no no deɛ sisi ampempem ame no kasa deɛ so police fa ko mu enti abayi saa kɔnfo ne nipa ɛka no ho yi no ɔhene na to nsa from sɛ ɔmo mmra wɔ bra na ɔmo nim sɛ ɔmo akyi abranteɛ a na nka kokɔ wi akwadaa no ana epa so an sɛdeɛ tie no ɔhene ɛna to nsa ɛfɛ wɔn sɛ wɔn bra ne nyinaa ne sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo so akwa bi mu a ɔno kyerɛ sɛ ɔno na soma wɔn nti wɔn bra nti mpiti ase no ahemfo no ankyerɛ sɛ woyɛ ɔkɔnfo anaasɛ wonyɛ nkɔnfo paul ne baayɛ no ɛna ɔmo pre intelligence sɛ yate mo nkɔfo bi wɔ abate n'anim nsɛm nsisi so na ɔno so pa kyerɛ sɛ ɔne mu na ɛyɛ adwuma nti baabi a mo mbra sɛdeɛ ɛbɛtumi asofo ma no na sɛ ɛkwan bi a ɛwɔ so a ɛbɛgya mu nipa na ma mo munya ɔmo si gyi tu mu na ɔbaeɛ ba ɔmo bɛɛ mu a ɔmo sie wɔn mu nsɛm kyerɛ sɛ ɛyɛ akɔnfo ɛna improvement nufoɔ no nso ewu sɛ ɔkasa akɔnfo na mmiri bi ɔmo bɛti wɔn ɛyɛ small boys too no nyamra sɛm ɔmo di ɔkasoa na ɛnam so ma ɔmo ti bɛso akɔnfo no bi mu ano ɔmo relate to saa akɔnfo nti ɔmo baa kuromafo no ankasa ehu sɛ ɔmo ka ho Ebusiafo ohwedie ko ya de na nso so mpanifo enye mfanfa ensem ye eho ye da eyeye mu ede ye nkwa enda ensaye mu ede ye mankwa na ensaye mu ede ye ekoi wodi nchefa ensem ho fabra abetudwa e wo too much age your comment section like videos na share our other social media platform eso aha ena medemu ebese bidia ene ekua sikapa dasene ye besan edi ehia ebi makra